nonsia abo mari she ye momo adwo emama kwaba eba Yorke FM afei so HYTV so o mari she nsema yensa aka no da munu nyina ene aboa no se nonsia kase bo na nonsia bo se na se ma kase bo no dia na chese onim se nsem no de ekoso wo atifi anafo apoye ne atoye nyina ena ye de esomwo intima meka wo se han Yorke state ena waso ya sen de kase bo nyina ede eba besomwo yenhwe nsem no mo de bedi mu akotene education minister Dr. Dutum Yaw Osei na ode nsem kakra ede atudwa abra na chese wama imebunu bi scholarship ase wonko abrochire na won timi enkosua insano nyuma ene ade emu nsem nyina no ye de somo ewo ye kasebo emu ye besan so de ani akire ye GPRTU wona kache woboya mane se eye enne wobeto eye transport fares no akobetimi atum eye transport no wonim se wokwa abi akra se obetu 150 pesos a chesa nka wobabetum e de akwa anim enwo nsem no asa wo ya atwen asensan emu nsem ni nyina no ye de somo ewo eye kasebo emu afi gibre na menkenkan nsem ni mu nchemu nyina emfa emau yes kasebo no asede na ye hyase free education minister na kache na watwi mu no wama eye emabunu bako 61 wama won eye scholarship se won bo modern ase kona wokono wobekwa kosua ade ewo amanone enti wama sankofo yi scholarship se won bo modern ase obetimi akosua ade de ye de ama won amanone eni wona wobeba betena eye ahanum ni nyina no won bo modern ase won bibiara wobeye no wobema adesua no atimi akọ enkan pam na okasa no enode ensem we eka mo se eba no eye science technology engineering any massa aw sisi ya to ni din se STEM na yembo modern se betimi asomu yie pam esan se book hu kwa no emboa yesua homa ne kakra na afei so yesan so ede eye mathematics afei so insano juma kakra so ayeden aka ho intiefutu a ode ekoma o my Ghana nyina ni titiw ni emabunu ne se yema yani enje eye science technology engineering and mathematics ehu abusia yetoa ensem ne so de ane ye de ni ekire eye MPP amanyokuo wona kache na wonim se 2024 abatuo no chese wonim se NPP nipa ogina ye ema 2020 abatuo no ontimi ejina ema 2024 inti no wohwehwe obi obetimi aye franka kurafo ama eye amanyokuo yi na ukopie emu ewo eye MPP wona kache de ana chese nipa mienu ena wonani eda won so eye owura alantrematen ene eye Dr. Mahamadu Baumia sam nipa mienu anase penfo mienu ena amanyokuo no wonani eda won so na eye general secretary ema amanyokuo no eye John Buadu ode nsem kakra ede akọ ama eye owura alantrematen oye trade minister waka akire ne se eye ne supporters no ombo modern asa wo betu wonfo na watimi ema wo kasemu anyone adiyo mu nyina ada ho anhwe yi na akọ ha no pa esanse ne supporters no ebi ne na ma wo kan nsem bia ense emfata na ensem we no okọ oto ede ma eye owura alantrematen eye onimonyamfo se wombo modern asa ne supporters anase na chidi fo no won kasemu ene won adiyo mu no wo bema bibia atoye nyesade a 8 na wo pese we breaki anase wonim se ye to ababia afibia mu a na chese anya amanyoko MPP na chese NDC wo sisi ano infie wotwe achi no wo pese we breaki sa 8 no na wetimi ekọ ebia infie dumienu ede ko nti wo bon wode ase wo betimi ayesa de no na atimi ama amanyoko NPP won so wetimi afa won to mapa afra abusia ye fi wono ma na ye ko eye UTAC for woni wona kache a ewo eye University of Ghana na openyin a ye otrechre for penyin ema eye ekuyi Union of Graduate Teachers and say UTAC for no ode nsem kakra ede atudwa de okane say lectures for omunye zombies
na nsɛm a no ɔka no no ɔka ɛwɔ ɛyɛ interview bi mu ɛwɔ Joy News ɛna ɔka sɛ deɛ National Labour Commission ɛne wɔn AD no ɛnkɔ yie koraa ɛsiane sɛ muni wana na ɛyɛ adwuma nti wɔyɛ adwumayɛfoɔ na sɛ biribi ɛɛtɔ kyima na sɛ wɔka ɛwɔ sɛ nka ɛyɛ NLC foɔ ɛyɛ National Labour Commission anka wɔtumi ta wɔn akyi twukuu na anka wɔtumi ɛma kyɛ sɛ prɔmpɔmyɛ ɛne pɛpɛɛpɛyɛ ɛtumi ɛba ɔsɛ wɔhwɛ sisi adeɛ na kyɛ sɛ NLC a ɛyɛ National Labour Commission sisi ano wɔn nsɛm kaeɛ mu na kyɛ sɛ UTAC foɔ wɔn strike a na wɔkɔ no na kyɛ sɛ wɔn ani ɛngye ho koraa ɔsɛ strike no na ɛho hia paa sɛ wɔkɔ nti no NLC foɔ wɔn nsɛm ɛne nansɛn kwan a wɔfa so ɛtumi kurakura nsɛm no ɔsɛ ɛnkɔ yie koraa na lecturers foɔ mu wɔ ɛyɛ University of Ghana no wɔka ɛyɛ UTAC foɔ no saa nkurɔfoɔ no wɔnyɛ zombies yɛtoa kasɛbɔ no na yɛwie korakora deɛ na yɛde ani ɛkyerɛ ɛyɛ GPRTU wɔn akakye wɔhyɛ yɛn sɛ ɛyɛ nnɛ wɔbɛto ɛyɛ atentuadeɛ mu anaasɛ deɛ yɛfrɛ no transport fares no wɔbɛtumi atum na kyerɛ sɛ wɔfie anom ɛkɔ kɔnɔnɔngo na sɛ kane no na ɛyɛ 50 cedis a ebia na sisia no yɛde 5 cedi anaasɛ ebia 50 pesos bi abɛka ho wɔka wɔn nsɛm no na wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛba no ɛyɛ fuel prices anaasɛ fango boa na kyɛ sɛ aban no ɛne wɔn andi ne yɛ nti watoto nneɛma mu ama sisia no adrabafoɔ wɔn ho ɛkyere wɔn paa ɛyɛ GPRTU foɔ wɔse wɔn ho ɛkyere wɔn paa nti wɔn nso sisia no wɔba bɛtum na amanebɔ a bɛka yɛn nsa ɛnɛ de yi ne sɛ ɛyɛ ndura ɛde baa bɛsi ɛnɛ no wɔne mpanyinfoɔ edi nsamonso watwerɛ krataa tenten ɛde akɔma aban ne ne mpanyinfoɔ sɛ wɔn bɔ mmɔden asɛ wɔbɛtumi ate ɛyɛ fango boɔ so wɔde saa nsɛm yi to dwa abra total filling station foɔ wɔn so wɔtumi ɛto ɛyɛ fuel price ne mu ɛyɛ Sunday yi a wɔto ɛyɛ diesel mu a na kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa ɛna wɔba bɛka kyerɛ ɛyɛ wɔde asɛm wei no ɛnam Alhaji Imoro a kyɛ sɛ ɔne Okamafo edi nkɔmɔ ɛwɔ ɛyɛ 3FM ɛwɔ ɛyɛ Sunrise show ne so ɔne Alfredo Kanse ɛna edi nkɔmɔ a ɔde sansɛm wei nyinaa ɛde tu dwa sɛ sisi anom watwerɛ krataa ɛde akɔma aban nti no de aban bɛka bi anom wɔbɛma ɛyɛ adrabafoɔ ɛne Ghanafoɔ nyinaa aso ate na afei so yɛhunu sɛ sisi a wɔto ɛyɛ lorry fare num anaasɛ sisi ano ɛbɛgyina baabi a ɛgyina abusuansɛm bi a ɛka yɛn nim ho ɛna yɛde bɛsom wɔ kasebo no asi yɛnhwɛ nsɛm bi a ɛdi kasebo no mu akɔtene yɛde yɛni kyerɛ ɛyɛ amanyɔkuo MPP wɔn akakye na yɛkɔpie mu wɔ hɔnom no ɛyɛ general secretary ɛma amanyɔkuo no ɛyɛ John Buadu ɔde nsɛm kakra ɛkɔ ɛma ɛyɛ Alan Tremantin honorable Alan Tremantin ɔsɛ wɔn bɔ mmɔden asɛ ne supporters a wɔn support no ɛma ɛyɛ 2024 presidential candidate no wɔn bɔ mmɔden asɛ wɔbɛtumi atu wɔn fo na wɔn nso wɔde mmara ɛde ɛyɛ adwuma yɛsan so ɛde yɛni ɛkyerɛ ɛyɛ Ministry of Education na Minister of Education ɛde ɛyɛ scholarship bi ama ɔmanfoɔ wɔ ɛyɛ bosomtwe wama wɔn ɛyɛ 61 nipa baako 61 ɛna wɔtumi ama wɔn scholarship sɛ wɔn bɔ mmɔden asɛ obesimi asua adeɛ nsɛm bi a ɛka yɛ nim ho a ɛdɔɔso ɛna Okamafo Clement mebɛgye agua ɛde ɛkenkan ne nyinaa ɛde ɛma wɔ wotie kasebo yi ɛwɔ ɛyɛ Yorke FM afei so HYTV so na mekae wɔ sɛ deɛ ɔforo dua pa ɛne apia no nti ɛnɛ wɔn a wɔpia yɛn ɛma yɛtumi ɛbɛduru mpɛmpɛnso yi ɛyɛ Atoms Boutique wɔn no ɛna wɔma yɛ ntade pa ama yɛtumi hyɛ nti wokɔ ɛyɛ wedding bi baabi a wokɔ biara no bɔbɔden asɛ wobɛtumi akɔ ɛyɛ Atoms Boutique na wo so wakɔgye watadeɛ afei so ma menka wo sɛ han Yorke State ɛyɛ adwumakuo so a wasɔ yɛ asene pam nti ɛba no nsase afei so ɛba no ebia ɛdan bi na wopɛ sɛ wɔhan saa nyɛma no nyinaa no fa wo dadwe nyinaa ɛkɔdan ɛyɛ han Yorke State frɛ saa adwumakuo nyinaa no ɛwɔ 024370 8485 024370 8485 nipa baako deɛ nti wofrɛ pɛ ɔmbɛgye wo so na afei deɛ wakɔ wo mbo ahwɛ no akyira kwan ɛwɔ ɛyɛ Kalabule Junction ɛwɔ Star Oil nkyɛn hɔ pɛ kasɛbɔ no asi wɔn a wɔboa me ɛwɔ ɛdan mu ha ɛwɔ MCR hɔnom no ɛyɛ